Premtobre Kasee na o hwe na one day wonjetre ehye kube mu ene wo mo edi hu dwanom ne ade ene nei wo mo hye ensemu sese kube pa ye nyina ye de adwen koso ye ayedua ye ayetonom ne ade ye ne ye pa sika ebenya wo so nkenya bi ni koko na honkwan ne ani kire no enti wo mo susu se ewo se ye de ani e kire ho ne enua na dodo nto na dodo ne ebenya so mfa so Adom Kasee etwa so. One man pendodo na no de omusika ehye kube mu nsem bia wode ya todwa ene se sankampanyefo tumi ama omani akokube ho a enkeyi koko fi won maka kube ebetumi disika kese pa ato my Ghana sika foto mu se wo mu e kire de a esanse wo mu hyeda ne akwa fododo a wo mu dwa kube e wo my Ghana mu ni nteno e ma wo ko adwaman so a enju baabia na wo mu Third International Coconut Festival ase no kebe wo mu fo bi ekopia ase e kire se Jumedi bebre na enkokoku kua no emu CEO Adom TV Crops Development Authority nsembia wode yetu dwa ene se omafa atom ho so se obedwa kubedodo na wo man mu na tumi aboa e okubekua no emu sasoso na omosre se mebno dodo na no de wo mo ho ebehye bi kubenko no ewo broni bese menka se emfaso bebre wo ho a se odo so enso okona se okodane kokono nani, that is processing. Oh yeah, ni minu na sika wo mbaba a manfo nya hu ndina ye bo hu de we se wo sika na se ope ka edwuma bi aye na wo asase no kan ko ni hwe kube because you kube na ubohu so benya mfa so bebre enti ade bi anso a edwuma de bi anso a wo ya eho edwadie no ekonanim ombro ni beka se market no ho no na je se eye dwumadie papa enwachi Bosman Wusu ya wo no country director ka de to aso se. This is only a modest beginning. People have been cropping coconut. Now we want to bring a new dynamism, new technologies, new approaches of doing things, new partnerships that can be brought together so that we can galvanize critical quantum of financial resources to support